Memokwaba oye obi ene ni dedi kanya o share Badwam health tips a Jordan komono sickle cell ye do hu komo na aba bedru ene day ene yepese ehwe treatment ma me fa sedama endpoint homeopathic clinic ya we bia hawadwen a yenko ho say stroke diabetes yenko ho infections emano tichu esi a wo ho kwan pa ti o se bra no check ya odi no mu emma e free emma no so sa prostate no on scan ma free na hwe se de prostate no ni nyini mu ne na ho keka no etie ni nti enene ye wo kolebu a na wo twi mu nyina ye ne anti diana djumo djuma bedu NAD enkomo specialist hematologist e wo kolebu kase oba na se mu akwaba ye nase asa no ade no wa nwie die na ne ye pese ye to so nhwe treatment yo intino medin kind me ka say nioma bebra ye momo no ebrebre yare na se te no ne kwan ye fast fire show nti enye hu se wo ba no wo sickle cell na edi kan ye do tena se ne ya cheche yare ni mu nyina acho na afi ya cho kwan ye fast fire hwe wo ba no se kwan ye fast no eyendro ene nioma ba kumienu bi ebeka cho se ye na nioma ba kumienu bi ebeka cho se menye nti ene ne ebehwe ndro no kwan ye fast fire ye de show mo ne edi kan yare ni sinto de ba no eno ne edi ndro no esisi anokwan nti enam so momoja na enche eno folic acid ade a ye honam ne hia pa se de be ye moja ne bi nti obi a oni sickle cell ni moja no ye no be bosume mi ense ko bosume na bi obi o sickle cell de ebubu de bia nti na chese obi hia folic acid no ese obi a oni sickle cell nti folic acid ade hia ye pa ti every day bia obe no mbako tablet ketwa no mbako e de to sumi ye o mojedru a eno iron to be was sickle cell yemfa edru iron mum ojedru na eni tuntum no empepi iron mum to mo no momoja ni bubu e de iron ni bebregu mum sa de ne do so ese wakoma ne obrebo nti mpepi ni ndro ne de mo no iron bi anye de enim ena afi ye wo vitamin C nti obi wo ho ad sa ndro we mi ensa no oyare onyare o de bia ofa ne mpreba ko afi so akrandi 5 years na ho bambon endimu ye sickle cell no so sign masa ho bambon ne sign bafo nti edru ye friend no penicillin V ama ye hu sese ye ma omo anopa ne enumbre fo akra no ne fie num edikan no etimi bo mo ho ban fi yare e keka omo kokwa etimi ku omo ho pa nti se wo ba no ndi mfie num ma obo se okwa e de bia be ka se folic acid zinc vitamin C and penicillin V temi ye dro back ne to sumi no sa ndro we wo be num de bia de bia for life ne to sumi no e bi wo ha ye be ma opara ene brufen eno de wo de besi wo akra ne ho ye ne ya ana se ne ho ye hia na wo de ama no na o kan mi twa no nti enkranke to anso omuso folic acid ne zinco o kan tini na ye woni nsuo de wo ho nti sa akra ne ye baby a ye woni na ne nsuo de nti folic acid ye woni nsuo de bia ba ho ede fi se ye hu ye start a ye timi hu day one sa akra ne wo yare na achi so abebusumi mienu de o se start sa penicillin no ne folic acid e ma akra na parane ne brufen o mfa ma ne de bia Oni ho yehye anani ndo mpenimu ye ne ya na wo de be ma no te no na eduro so etimi ka ne totu miensa kwan ya fa so ede hwe mo ye eduro e fa no hydroxy urea say eduro we eduro ye de treat cancers but be 40 years you who say the more sickle cell then kakra o muni cancer etimi mo moja na etise kwedu no ejina te say kukuwa na enibi no te no de namuntini no ma ekọ kama nti ebrebre ya no ase mo moja ni mbubu nti se obi bekwa akohia moja ana oda hospital ene ade ni na ebrebra se basa ndro we na nya edura obetimi ananti akoto wo drug store o se doctor woni ndie e wo se eduro ne ho prescribe ma because ye won chire aye de be ma ye wo lab ni ade o so wo ye nipa ne de eduro ni so a wo kwan aye fa so e de monitor make sure se eduro no e safe inti sa hydroxy urea ni ndro bi akeka ho a eno ne de wa broche but ni na wo ho a ni na entu yare no ase but ebrebe yare na se na nipa no obetimi atena se na
nneɛma mmienu a ɛno deɛ sɛ woyɛ deɛ a ɛno deɛ ɛbɛtumi etu yareɛ na sɛ yɛfrɛ bibi bone marrow anaasɛ gene therapy but ɛno no ɛndu yɛ Ghana ha but ɛno wɔ ha ɛno deɛ woyɛ deɛ a ɛbɛtumi etu yareɛ na sɛ ba deɛ mabobɔ no so ne deɛ yɛduru a yɛde brɛbrɛ yareɛ no aseda ne na wase na yɛmfɛ no so nsi ha fa aseda ma endpoint homeopathic clinic ɔkyena nkwa hoɔden wɔ hɔ a yɛbɛsɛ